Mema wakwa ba edeba attention TV so munua ba ma me da ko a masan so age medwa biem na ensem a etwegu wo man Ghana mu no eno enne ama magye edwa ama ba betena ha wo hwemi ede asem ena meka ho asemi eye yenua ba ma bi a ye friend Twini Jonas ne ho nsem abeye bebre e wo man Ghana mu ebi fa ahemfo ho ebi su fa oman empenimfo ho eno ena ama mato nsa afre openikese pa no aba be kamensa e wo studio ha mene no aba be twetwe nkomo ya be twe no abasa ene stress e be ye na entiase e be ye adwuma e wo oman Ghana mo fa ye mrante wa yi ensem a ekokokoso enye ono nkwa nkrofo bebre akasa de na so enne ono na sem ene ye ba be gina so na ya twetwe ho nkomo ni ya hwe de ekoso no se ne papemu a anase enye ne papemu a akofa eye huhum nsem nyina nso aba enye hunamani nko a enti ene de ensam no bebre ena ye ba bedi hu enkomo na mesere ese ubenya abotre na obegi edwa no atwen mi twa me ho aba na me ba beda eye me guest a waka mensa openikese pa edi na afi ye de nkomo no ato aso se ojibre etwen me ema me kobaye na se midi kan ye no openikese pa na waka mensa a okasa edu ekire enye honamani nkuhum fam nyina eye me papa Prophet Eric Entry a oda God's Revelation Ministry ano enene me no eba betwetwe nkomo papa me mo apa me josu efie boko me ma no ya obi a yo papa anope die ene ya frewi enye bone na ensem bebre ekoso e oman Ghana mu eye galamse ensem ya ena enam so ma eye otumfuo asante hene na na prekope okasa yo be ma speech bi na ne speech ni mu no na nka oman Ghana nyina esusu se eye na hemfo nketwa a woka no ho edia so bi na mpambone so eye galamse ya enka ye hwe kwan so obegugo din enso wa modi na emum ni kasa mu na akoye se onim se ne nkofo a watwa ne ho ahia nso enim galamse a ekoso hu bi na kofa nsem bebre aba na eno no ena mi bisa se so senia ne speech ne koye eye papa mu a ebi se ama enipa bebre akasa ama yenua ba ma bi nso a e friend no Twini Jonas enso aye videos bebre a apa abontin na waye nyame ni pay mi bisa se wadwen ene won nsem ka efa de ekoso yi hu no ene sen yo me da se ma mi chia matifo ene ahwefo ne adofo a wo hwe na ma menchire mere kwen base me chia na napai na ma me chia ma mu mpanefo nyina ni ameka ne se ni a ekoso na wo se bia mo bi koso bibri na wo se brother bi su bebo dua anapai se hu se ahemfu bi nsuso egunsa omo transmitting in life na ni ameka ne se ye de yetisunsun se ma se ne wo kan no na wo hwe ahemfu mpanefo bi a egunsa anapai a mo screaming in life no eduabo a anu wodi na ni ameka ne se brother no na busiafo hwe me no mutie me a no mutia so pamua ni ameka ne se OTUMFUO yo bi a obi nkontoko ama no ankai se ahemfo no sabe buru sabe nyaaro bani nsawo mo apre ho ntem dodo papa ne titumi so na tumi twem a wote ne pampai ade ni siri papa ne nkasai na me pese me kire sunsun tumi kakra edaga na asase so office we me office inti abana me kan me se ya me kire mu nso no ebeto tiefo asom na aton akoma so no hu se ne ya ekon Twini Jonas no esua na mu akwada nya sika wo so pani mpa adwumayo akwada wo nya sika wo so pani ompa adwumayo saaletie Twini Jonas ni se ofrigana ha no koye ana wakodo abruchi no hu nyama foforo e wo man ni ne ye kan se eden ne wakohu ani nti watimi akasa ama na tia Ghana mpanifo wakasa ama ebiato ohene King Solomon asante hene me friend King Solomon onyansa dokoro eden wakasa ama na to ahemfu bi eden wakasa ama ene
akoso ama enne ajinsema enne ahemfo ku odwan na omode atobo somoso no mugu nsa eyi apaye se yade enye duru ene nye twiri Jonas owu obofo nkofa na mara ana obi odi echi bia no yade nkan ma no mubungu dem ya papa na mo de eyaw sebia buru sebia nyaado wo mo de yaw ene de ababonti ana mo de abe sunsun nyuma mo de abe kanche na susu apase achimem ne ye modua esantimem ye modua enso nam twiri Jonas nyama ne ene amon ho nyama a waye nti no eno na amadua bo ene nyama bia yedai akoso wade ase edua bo ne nyama bia akoso eno nso na eda so ekoso na yambra mehwe se ewo nsunsan so mame mfa ne baako brother na your friend Boachi me correct to have the name yeah onu ni dua bo no Kofi Boachi no ineffective papa o ka say ni effect me say me church ba obeti ase okay aka mambre mu no ne yaji ni so bi bodua no fa santin kosua tio santin kosua ene snapper na nipa no so a wo bodua no ense utumi wo se uye obi a okasa ahohom titum ahohom so di asem ahohom di asem enti uye obi a ubodu ahohom baji atum ana okasa ahohom beti ase yes or no eba choti baby amene na wana se na wakofa potri from akokonkosia na wafa shina asante mana kasa da no ahohom ni tumi ya hweso no onu yomo nkita hudie ana wo ye bia enu tire ma me kasa me sikin soro mo bi nkoma kin soro mo se OTUMFUO ti kokoso ebasa na na sabia buru sabia nyaado mani nsam na oba won se yawa bi suo bi no dinanim ahabe wo ma me bubo bi nkire nunu wo emi wo abe hu ani ya abe no ne ya awo na bi wo what I say ana ehyewo ana yedi jeguso ana nipa so ana nyinya gusa nipa no kon eno chese OTUMFUO ni tumi na abebe yedi abebe edi ne ndeze papa no o control tumi nti wa odi aduro ba se wodi tuo abehya abobom se obeto bibie no aye adwuma sa the moment ade aye adwuma ne se sa tumi na si nipa no so odi ani ma ehim no edi na dejeje koba no eno na aye adwuma da the moment na bo OTUMFUO ko bai enti ahemfo egu nsa na bia brother Boachi ogu nsa no oni ni dua bo no enya hwe na mo dua bo betima affect ono ankasa sa dua bo na Boachi ne bo betima ku ono ankasa papa ehon kakra na kwan benso me kirew edua bo da wo bo no bisa wo sa ahonhom no on kita odie be na ane ne wo na nkosua na ade bo dua no honhom a hwe dua bo so ene no pe ye wo ahonhom a obi a wo ne nsa wo pe obi a wo ne nkosua pa de bodua ebi de efi kosua asantin kosua ebi nso de fita so what I say obi won so ompen kosua sent kora opemuja so what I say enti sa the moment ni insuo no frefre antoa we no ye bi say ho say kane na antoa no na chiwade ne ne open ene ne we baabi a wugina bodua no kora bia na honhom no obi di ja ni dunsogu one ade ompe ofi enti e bia the moment e wia na ebo no ogina home no wakofre no ode abufuo beba e bia baba na ade e se wode mfre no na ompe enso na ni a enti emfa pot fam kosua modua papa se ye wo bre na ye de fra honhom
ya wo bi wo ho a hwade wo fa bodua na pusum si ya na pusum di kire sura di kire fam sa 7 times a ne de no obeba ya wo ma hwade wo tinyinya gudam keka obeba ya wo mo a wo fa sugar atu ni si ya obeba enti saa de moment ebia saa wo na etwam oba na nya ne opa o de ebufo bebo o fra honhom no e de tumi na wo de frɛ ebia o twetwa bia si e de otumfo atamti o twetwa bi nti wo de wo bondua ma na ye fema otumfo abo abaso papa no nso nkasae me ye kan hemfo nyinom kita tumi papa ne kita tumi obi o tumi no nkasa bebre aso me kan sabe anyansafo pa na bete ase obi o tumi no nkasa bebre yesi ye kan hemfo mo tumi a ana otikoko so otumfo owobi na oba ye frɛ tumi no ama tumi ni di nanim nti wo ba okita tu a anya adwuma bibi okita bi anya adwuma ana Asante Kingdom no nso no otumfo ahindie no so ewreti ye ka ahindie tempanki so ye ka ahindie wo Ghana ha nyina ɛna ne dia kwakyiri nti so kasetia wo kasetia over millions people ɛno na wo be ma be yade no tumi otumfo ba edi nanim no onim wana nti otumfo yan kono to kwa amano nti brother na ya fere boate obeyade emu onpe no ho sibire no hwe se ahohom ne somu ana won somu ye ana nkosu ade be ya adwuma no ahohom ne pe ana won pe ana nsunsu aso pe ene baba ne nchiri maso otumfo soma ana wan soma no what must say otumfo soma ana wan soma no ana o ye out of his own context say me ye na nipa hu say otumfo nyin pakoto ene ni befo obi atitu the concept of otumfo say ye modua ma sa ase so so ma bodua na otumi ne kasa say me peso bodua wo asantemam beto bodua nti ahonhom na e wo da atama e wo de nenti papa ye ba no honam fam nso a otumfo mmra fam na ye se ono kofi bo ache no wafo mmra na oh se minim se okobo na amane me nka so afo mmra wu se okobo na amane se meti aso me ye sof pani na obi be bibi oba consult me asa ye mi se so consult ye me die ne minim kakra sa timmem ye modua wo ubodua watomra omu se dua bonye first na ntoa obi dua ntoa bodua na ya tamon na ne fura hono ne ye ne ko nti o me bra dua bo si ye makwa ma ye modua bi mu okurumu a ene wo ya ho amamre ne amane ye nti wo ko bodua no sa ya modua bi ye ma ahohom ni nyina hu si ye modua bi ye ne mo amamre ne amane de ye wo ho ya mra ne ya papa mpanifo no ohini bi akasa osi odene saka otumfo odene ka wa kon ko chan wa ko ba bi a ho ampa Jonas akoba bi a ho to ohini bi ya te bosom so ote suman so suman ya twere ahindie na wodi ohini ne susadan o susadan ote suman so na yan ya se ni amekan adia me kan se on sisi ye hu se ye twa odwai etwa moja ye gunsa eno ya mamre ne amane ya ye de frɛ eye twiri Jonas papa homeso amamre ne amane me wasem bisa wo hɔ no pa na ansa na no ahwefo mesre se mo benya abotre ne akotwa ye ho kakraba ye ba amamre ne amane ɛhɔ na asɛm no wo me no asese wonya abre twen me na ye beko ahomje mu no me papa na oka bibi se amamre ne amane enti ye ba bebisa no sa ensem ya akoso ni duabo nsem nyina amamre ne amane eden na ekire a nchirima nso ye behu bibi afem papa to aso yo me da se won se me kan amamre ne amane ya wisi so se twiri Jonas asanteman waguhu fi
wagu asante akunwa ego tumfo efi because wakasa se otumfo na ka sebe eburu sebe nyaado ontimi nka na kore so ara se enti wagu mfinti amamre wo ho se yese wakasa tia akunwa kase abanwa kase no eden ne yebeye eden ne yede betu yi ene sa na tibia nananom nko ben no mo nko gunsa no mo ya amamre no mo ya amane so what must say enti o ma ya amamre no ya amane enti amane ne amamre no ene ne yewahi ene ne se wakopadwan na wakunu na wachem na wodi bia to abosomso no mo gunsa enti o mo gunsa no wakasa kire oman no se Tuni Jonas na ode ne nsa aka otumfo no sabrewe yare enu aduru enenye no anase nananam nkofa ne mfa na mra otumfo anim no mabukutudwe no mpachew opachew dia ewa amabra ne amane nso meye de ama no na ama ne ho afi nti abosom no ntimi mo ne biem papa mama mbisa asewe yo unji ndi se bibi na ema eye Tuni Jonas nso kasa asase bia mpanimfo no aya na ye ka bibi se enso ta ponchire ne a onche wo nyi ndi se nyeme bi na abro so na ama ono so kasa because nyi ono kwa na kasa ba ai se ono ne de ne na abro so o se didi atem ya de a ya ka amambere no ya de kasa bi titie o hia kuapem ni a o se mpa cha o ya amoya na se o de me pa cha ka wansa o di watam na o hia akan ni ba utimi so we ya akan ni ba ben nesua trenti ayamamre ne ye yesu ne ye ban no Ghana ni ehu kane ye hu pani no so nyama ye gine nyama so a wotika mu na se pani gina ho a ese osorema pani ne tenase ben ne saade ni nyina yesua east world no oman foforo su ne ban ne yafa omontama ne yafa ne yefira ntiama ya kasa ya brapo yesuman a ekire se ye bibini no efiri yansa ntiama ne ye kasa sabe ye mfani die ma ye mpanifo bi sani die ni okuri ni bi because tumfo ye nipa bia na henie ni so nti ye wokwan bebre so betima fa kan asem na kire mpanifo no ombetie but o kasa hwefam grass kwa pani bia ohini bia obekasa medi watem na wukro mu nsu asene uye chibifo sabe aburu sabe ya wose kwase na meka sabe aburu sabe ya no ohini bia ukuro mu nsu asɛ no oye kwasia I gotta tell you no I can't propaganda I gotta tell you so enya kwasia didi atem no ena ba mo ohini ni summit na ni baba no ho sɛ mi nsuo na ɛsɛ no mi yɛ ni na nsuo na ɛsɛ yɛ mi sɛ ohini no kɔnwire mo bi onkobi na mo na na de adwuma na mo sɛ mo nyɛ na mabu so mo nsan kɔma no but mabu na ɛsɛ ade no nti yɛ kwa bebre so atwini Jonas betimi aka se bia mehwe Abraham o se wuti so ngu na se minister bia na so obi so obesi toilet amaw se kona koni mu no anya develop mama se di pa ne ntwie ka che no free wonko eye akan kasa ewu do ade se nyansafo pe na beti ase but si yanti ase ya Twini Jonas nyama ebi bebo na baso se ye but hwade e odwan na ye twa ne yi na kwa bi ni na kwa bi de gugu abosom no so eno ye amamra eye spiritual sacrifice bi rituals bi eno mo ye gu ni tiri so enti hwe ebetima ma Twini Jonas kora tena pre mu abagana na ni ye den enna no so enti ni ameka kakra ne se Twini Jonas na busuafo Ghana ha o ye Ghana ni badia sabe aburu sabe nya no se menkansiri siniti aso a na nya se da wie ya no ewo ne asase aka kire no omo tutu mirika no mko ma hia fie omo kwa no mo do mkutu bi agufo na afa de nwoma akwada na pa no bepe na na chew na tin se na ne nipa ye ne yodio na ebi ka Ghana youth no ni ameka ne se omani ye dia but ya nhwe ehu nyansa kasa ne ye mparifo na nkasa ye bekọ pania no eyecha otumfo na no eje wom inhira wom enkwa wom ono kasa ekasa ye but ye meka kire ahemfo na aka nyina so obi enya abotre no nya abotre man se asem na ba no papa no buru asem no so otumfo buru asem no so but se won nya abotre no mo ye so ye ya amane na amamre ye ya paye na ya ma ya de ani aduro akwada ni bu na so aye ntwa ye pepa onye omfiri oman bi asose Ghana nemu no otwene oman no yakohunu ne fe ye ne fe
ne fa eye ne fe na ama watimi akasa se Ghana fo bebre ho mo aburuchiro mo ye adwuma aburuchiro ho enso mo nkasa ntia o man Ghana omo kwa omba se kuntu hwen a na chi ne ko se Dwini Jonas no wu a yetimi nsi no ba bia se Ghana asase so abusian fo beka se yemfa body ne mra se we de ne ba kora na sa amamre ne amane ne be Ghana kora na eye de ye be sie funu wa papa why huhu mu ni pe aya na asofo ana se nyame fem no ye ka se ugidie beje wo nkwa asamne ba na gidie techi mama nkase oso wonyi ni o mama nkase mi chiro I say Kristo bi okwa sorry na slow 7 mu 7 na suru ku yare a chem na otie kunwa na kwasi ada sonso a na wayi ni sika se mo mfa nkoma sofo mama no mfa to collection mo mfa ntua tight tie hawo sa nyame somne ye nkwasi asom se sofo na ntima ma wansa yade na odi sika kwa inu kwasa odi sika ne kobi because na je nyankopɔ tiri mo ɔden ye wade bia odi gidie ka ho yeyi me ka no kora kyerɛ wo me sunsum nyuma ho sa dwen a wakuni ade we se ka se Bible no ma onyame ma Moses no kwa de dwan no eye nyama bibiri odwanti believe in leadership enti eno na ye mpanifo no ho se odwanti believe in leadership dia ene ye odwan be ya de ne amamre ne amane ye ye rituals ne ye produce Dwini Jonas insu aso ho enti Dwini Jonas ombo no ho ban ye nku no physical but spiritually no obe cut down gradually obe huna Jesus nti so bi kasa de na ahemfo na ye no atwa dwan na won yi dwan ne part unso mo yi ne sere baako ne nsa anim ne baako ena mo yi ni sisi no eno nyina ka asem o ne sisi no yes ye bubu na gu ho eno mo ye wi anwo ye sa no abosom dan nyina awie no ewa anana no abosom so no omo de nsafuo ebegu fam enti Jonas di ade ye de pe ebe che oni pa bia so timi transaction se mi di ade ye de enti ni ame kan se anana mo se bia buru se bia nya do mo ma adwobra mra wo gina ranks mu na ye kono no se ye bo a oto tawo no wagya mu Dwini Jonas so ya kwada bet se mudi ni nsam bia kire modi achi a wa hwa Ghana bepo na Ghana bo a youth ri bewu basa ni kokura so ma bon kokura ma ye mre youth ya na ebekito man youth ya se na be sa to aba ade amon no na wodi oman no so na se nipa nimu a man na be nwan na sebe nwan na obedi omo so ana ponchi wachia wafom ni ameka se busuafo Ghana omo court kokko na so omo ko simpanifo so mameka se mchiro Kumasi OTUMFUO na sample here nana bichiawo ohwe mi program wona me kasa we won contact ata me ni komo osisofo kasa nyansa mu enu nkwa se konda mafane mo no koreturo dada baka ni Dwini Jonas aye no anka fitiaso sase grass nkoa hwefom eso man ni koyi na nka ne papa mu no bezesi die enama temditie ani osi ahemfo no kwasia mesi ohini bia te suman so what you make ohini bia ye den eti suman so enti papa we no Dwini Jonas ni suban ya wada na di no ye beka say ignorance nim no onim amamre ni amane hwade septa frache ejanan kawa obi nka ji se ejanan kawa akoda wo afi baako na ejanan kana anu ko ye sign na ne maame ye ho a ne waje gu no na maame atete ba bia Dwini Jonas aduru onim papa inim bone se ka se onim no ye ya onim obi atimi atena prema kodura bucho se hwefam grass nkwa hwefam I gotta tell you we are here in the seven eburu sebe nya no kuro mu nso ase ya sebe we yakwase ano otin sebe no kra wan tumpo sebe na me to sebe ano otin du as se mi pa ti he ameka se mi pa ti he na okasa ti ame I can tell you boldly tell you say be a rough cut in spiritual make discipline rough hwade sign for us ade na wie no mama ka sam kiro bi e faja mo tuntum twa yes pede ni moja na Dwini Jonas obewuti sakoko na sefo be kwot se boko itini American se yemen tran ka se unia oye he doesn't believe it me bro ni fita yade e chi no otena pepre mu bagan ana hwe na no to asemo ka se Africans we have power what you say Bible na da ho there's certain things be ha ye twiro wie ya fani nyina ba mo because somebody nyina ba ma Ghana ni ye 7
Ghana for binom mochi nti o mekọ so edi nkwasesem nti nyama bi wo ha bro no twa Bible no wie no oyi ba bi part bi no ko tuye nti o mekọ Bible ye on different answer benya Bible na susum mo wo mu no just wo obi a wakọ susum se wando mo de ko answer ye beton de ama be no so kire se twinde no wakọ do bro ni kuro mti a o de se ho wo ye ho yie no ade se o man and ye wrong etimi kan di o man pani o te kuma so atem sebi aburu sebi anyado na ekufado o ne buhia mu a akoba mo boko bitikwan nkobe kwaba OTUMFUO ti kokoso sebi o ne buhia mu a ankatwe Judas akese ebi anko prepare so obi di ade entini me message se ani die ne obuo kwaso ne buhia etua no wo hwa rituals ya ahemfu ya yesisi ya wo hwa de kro o se yare ne eduru emubuya yare ana abo no so ye yini nsa anim de ye ene ya kire de baako ene ne sisi ebi gina ma nipa nti no kwasa oye bibi rough se enya adwuma so so onyi ni a o de akamo yentra Ghana na yehwe ebe ya adwuma we sofo bi eni obaka ne ko bompaye eya ahemfu tumi o hwa de o hwa hene baako pe na o eya ahemfu more than 4-5 ana wo hia ana wo di suman akabo ana wo de yare nti o mentra so kase nyame ho nyame beye sa Kristo sumo no ena ase Ghana obi ti nkwasesa nkwase bi jama Yakobon wo ye Kristo ni a wo che bayere ton na yaje wo bayere obi afiri bayere aton a wo si bi jama Yakobon se ni pa na wi no a che se wo ye kwalifo mpaduma na nipa bi shisha akure ya chi na sabe sembuna wo ka no ekofori ye wura asatuma wura sabe ye ntra ho ebe obi mfa kasafin enti asatuma wura sakura na kasako achiri sabe o kaseti ata afo hire na na betem hire ene ne maame man hire anso wa na akura busuafuo yi wasase wo firi bechem a wo firi sabe atechem chidom abusuam sabe o mi asrafo akura busuafuo ya akoka beka wo mo ama sabe ene nananom ahia tradition council ni nya akobenkro sada bi yawura mko asanteman ewura dina abamu no yasi ya tran ye fie ni atran ye fie ho na sabe yakasa ni asori akọ enyayi o se ya amamre ma akura busuafuo yi bamfo ha akura ya chie a o me akura duaduam ama ne ndi na nan makotra ntentan abasuo yi eso no ana ya fra no internet social media ene ha ni abai sabe akura busuafuo yi nti ya amamre wakasetia sabe atafo hene anso akosa akasetia yewia na se tu abebio ne kumnipa ne atrawa ma akura yi abo yewia dini aka nsomfuru ni atrawa sa na no monye na akura busuafuo yi ba bi owo bia no monko hwe akura yenim maso ana akura yi edi bechem diri eto atopre sabe bechem ye kura sabe eyekuro fun yekọ OTUMFUO ko sabe esa aha no beche nuoma edukran eyata abekwen ani boboduro asante omredi okonfuko kwa anim a ye de ko sa yekọ jamansa yekọ domansa ni nyira no sabe aha beche ya se a ne yefre ha bechem no aha ne beche nuoma ye tra ho ama akura busuafuo yi sabe nananom wa de achambi enu atwitwiri form oja akotoko hene a wakeka sansem hunu no akrai muma de ani kire ana enye no ya de kunini nsumu afi entono kire ya o meta sati ni tiri kwa wa de abamu no mama afi nto akwara no dabi na yom fan sati example profokasem se obi obe bibia no wadi asuanyansa enne na na do adawroma wasemra wasinna kura ntenta na onkotra so no wa wanka asem papa e betu ya fa nkokot abraye ye nguruba bi owo munko ahwe no ato dia de kura mu pio na ti kontra na wo de na be fie fura ma fina pio so a mama de ani aja ani tire ani enya akura yi kananom o meta na chi no tichu o me ha akura ya chi nananom bia ha chire nananom omu nyina aka ho bi omu tiri so ne yagu nsai ya de dwampa otua bia mama nananom monye na akore
yi mun ko hwe no ya yade ani ani aduro ani yade ma no yade ufumu ka no ho wo me ka ho nyira no a omo ya akra de aduum no omo nyira ka ho bi afi nto omo eto omo so omo ne dadem se ya wura dini ya moni dini kwa enka se hu o be bo sa dini dini aka se hu am ya tra ho ya be ya se nye yi na no ya sra mo obi nton san hia bu suafu atafu nyina nkwa so akoda ya wo ya sei enya ne kire ya kwa bonu fo ya bo obi a wo ya akoda ya chi a wo ya sei bia no sabe obi nton san hia bu suafu mama san nipa ni nyina no enya ne kire ya ye ntimo nka ye mu se bi mo ya se okobra me kwa so no mo fa no Ejade my hand no. Hey, amamra ni amane nyina na samre egusu etwagu no abrante a okasati aye bechi manhene ni asante hene no eno ho enti na panyifo sa amamra ni amane yi omuje bibia sempanyifo sempanyifo enini ede samre ye moja utwa ye ede ma na nanma wosom no na samre wotwitwa ede egu kwanim ni nyina aya amamre ene amane a woye sempanyifo aka nyina ne se dananu ma afi ento eye opanyin anasa abrante a wotimi edidi nana asante hene nana OTUMFUO OSEI TUTU ababio a otosumi no tisamre de na chesa amamre ane amane ena etwago beche mahene enso eka ho beche mahene enso eka ho entebusafo samre de na chese sene amamre ne amane tibia no ena ekoso no etinam ana wotutu egukwa anim no samre de nam anase moja utwaye ana samre woguso na wotutu gukwa anim ni nyina ene se eye abrante ne nsemokaye erifa OTUMFUO OSEI TUTU ababi autosumi no ho ane beche manhene beche manhima ho no sabia ko sabia nya da ntwaye nti samre de mpanyifo so montrase enye krom etino eviabo ene nsego so mugubia de wonagu pia tamamre ene amane ena samre etwa egu no na bi estate kasati a opemso to kasati a opemso no ye fa no ye ni me bo free na na so kosi ai egu hunsa ya wo wa no sa kasa se ofri bechem ya aso afro mo achichem chidomfie mu obobo din bi omami din entina mo tra senne sabe ne abrewa ene omanhene ana adwapo dwamna se wo otosumi no ene bechem manhene na na fosu dwabo otosumi no ama yechi ai ni hyamu no ehu se da bi ya ntra ho ma sa abrante no ofufu na ye kwaye fufu na ye kwaye antre se basa ka se bo no wan wo no wan mirika ka wo fa ma me kwa wo kana se wo fa ntuma na se bo ka sa tu opemiso na tu ne na no mo se be e won chen na se tu be otosumi no yerua prekope anunti na num ko shia ne se amamne bia ese e fata no ese ye sa amamne ne sabe abrewa tia de ono ne baro no enti ono ne etia mi anya amamne na ne sei osi da bi ono ne hyemu kan se ene duai amamne bia se fata bia na monye kanso so tia se ene sa amamne se koso tie na ye ni din na o se ba bie obi o se ne tia ono no sabe wi sabe so e kan ono nko ne bechem empuntu ahwehwe ye kan ko ahwehwe ono ompe ope sabe ni de ode ba nsa temdi onyankopon bo nipa se omra no ye wo sebe ohene no na paniti ase nyo bi na be yeso be de hene enyo bi na be yeso be sofo enyo bi na be yeso be sicha obi yankopon na tade ode ma no ti atade yankopon ma nipa bia no ode amana se onfam na me adwuma onfam na mo ni krom enti e be se obi biara o ti asemi ya bro wane na ba ko kaseti ya na na so be kaseti ya no se da bi eno de ne na no wo mo eno ti enfa sata na de du no ehwo asem yaka ti se na mu se amamne bi koso a openso ya ye ne na so free bechem ya no kaseti ya amana trasa trande ya trama se bi ewura free bu se ya be se be asem na koka ni de kasebe ya bro wa kaseti e kache etia ese kache ese ya we akwa de sebe ojanan egu se so a ya pepa ni awohoro na sebe wa sa tra
nti ya tena ho ne ya frɛ asɛm ne koka ɛno nti sa brɛ ɛnɛ awiai ye gyina ho a ye amamre hu sɛ amamre hora amamre ti ase ye wo metulu ma me wo na na mabuchi aho no na uchi ya betoe ti na yeye na na de mase na minka ho mo aye minim sɛ ya bro ho ha so beka bi so dia na da roma abro wase o do jama kira me sa pepe fonso akora na ye ne de enne amamra ya ye no minim sɛ ya nyina na no machinyi nanso ye nim sɛ beduru asafi nkwa wie ye de na nanom akasa ama bibia si o be ka sɛ tia santima awurade a na kwa so kankane aya ase ye ntia ase ma nkasa ntia santima awura ɛno nti asantima awura o kasa tia no nti na ne ye amamre ye amamre ama obia wiase nyina hunu sɛ asantima awura ye nkasa ntia no ya ka o kasa tia santima awura na che so aso kankane aya ase nti akora no ne ho amamre ntenta no okotena so kasa aye no e ho amamre ne ye ne ne no nananom ya da mase jo ashofo na sene mempanyifo eka ne no na papa afi masem a mepese betwa to ansa na ye de ni nyina ba wiye no mi bisa ese ye bible ekita yen ya no baby ya tro ese abofra de enka wo se odi wuna ne wagani na afi so Ephesians chapter 6 sa awofo nso monhwe se monhye mo ma ebufu na so bre ni abre nyina no emofra ne ye side na ye tan kapa na mi bisa se entisisi an youth no every say ensem ekoso nyina anya twini Jonas nkwa na abekasa ensem bebre abesen ko youth na kasa pa ko fa fix the country ni ensem nyina bra ebae entisisi an mi bisa sisi an obi kasa ekwa aban mu a yetimi so ame ye befa no eko ahemfo side nso a nipa no ko kasa tra so a eya asem enti youth no obi wo ho no ma on kasa entra se dia Jonas aye die enso no aboni hu bi enti se ye hu bi a youth no ye kan no ntumu ana mama kan gremidas mama kan gremicho Ephesians chapter 6 so si di waja ne wonani na wona nkwa walo asase so mama enyesa na opese very good mama mi sa se otiwe o ma no di ni seven so ma betu okura no de ntam fira so wa kan abonte there be enti so ma betu okuro no ntimi ko kan abonte dia na obakata so dia na so bi ko ho se o ma me ne yakọ o ma me hu ma me na tu okuro ebe ho ya beboa otumfuo betima ka so oye Ghana ahemfo adiwa otumfuo chihene nkahene gamanche ene voter regime affected. These chiefs they belong to Ghana. So I say, I'm waiting for the penny. Otumfuo nana otumfuo kwasichai ekapehene Tugbe affected ena gamanche ena central region ohene. Wow, these kings omani ekase Ghana belongs to them. Even though you're too abakra, ahemfo we ne timi hu se we ne bedie e ko na nya ayese yefan kotumfo ho no nja ma asasodwe de emra because Ghana ne ye modia nti abatu whatever it is anta chief leman nyina na de ntina asofo nyina edwane ko chief leman ho we believe that we are Christian country but in there nipa nyina edwane ko chief leman mo de na ho because papa na no wo nhira what you say. It is a you to know yet yen say ye hire shira ye hire bambo nemo ye hia tem didie ye hia tene it is how ma me to kokuro na kwaka abonten a ono wagu nfi it to Jonas office or the Sigano but is rather disgracing on one kasa. I say he's rather disgracing or no ankasa ogu or ankasa enimu efi ana ogu nhufi ogu nhu enimu ase enu ti papa mesere se sambe asem ben efutuo ben anamo ben waye opani a nipa dodo ehwe na okasa du echi no asem ben na wo de be magana fo amena we kan se chirijola sabushafo omuntomirika no munko menhia na ayemfu nyina awadi Ghana ayemfu nyina atam omumra public other telling or radio no more patcho because baby ade na do ayinya
Twini Jonas men kasa nyini ne ma mentra kasa nyini wo nyamenti so far as wafu say your first be abona mechanic dey ni effective because yemfa Potiphar mumudua Potiphar makoko yemfa mumudua so that ye dey santin kosia but imperifu ahia wo mo do mudu dwanchen ne santin kosia na snap ena wo de kanche eyesunsun sam ejina mekan se yemfo na ahemfo no ye ne so de menkasa bia ne wan ye no mebo wa baso bet eyaw pains na Ghana youth bia ehwe so yen kasa o moment kasa yen ka ahemfo kasa youth men kasa they have their right to talk but oiso mo hwe the certain level bia kasa no enko ye didi atem nemo ebe kasa ko a ade ba ko Ghana ni udi na tano ye kasa ko a ontimi complain say why so that be na be Abraham ye fatu say Abraham to guys so what is zongo no be so be toilet amount no memo development abaya dwuma nya sika dia and say ni panu mu so ye nantwie e atemdie no beto we kotu no dia to pani bi anti me kasa so won go si toilet ya onye ma so office go si toilet so abaji aba ho ati ase it is area nyina was area nyina no kwan ne nye insuo to ba bi anye na makogina say aha sabi MPO how it say there be obetima just say yes rema ame MPO da ya papa MPO da yes se be bru se be nya do e nipa na to abama nti koso na hwe nipa na bu nipa na do nipa mini na tabe eso makanya sakasa idime se Ghana for the team for we nyina so omonti ase se yempelifo you bu ni de na mu yin kan kore nkyere wo no mo so hu mo right na emwa wase yenka no kwene nkyere wo mo na wo hu won right na mom enye atemdidie enye kasafin a wo beka akere wo pani na eno na ebeboa onua ensami ehade pe ye nene ya pensempensemwi na chese wate wo ho ase ena me papa eye prophet Eric Entry ena mensa ekan wa ha ono ena oda asafo a ye friend Revelation God's Ministry ano ewo agape eye loto ai waba be kasa papa pe yi menya me chefa wo so nya wo chefa sesi a ye hu ese youth enye se enseme e koso nti ye be kan anu atum nemom e wo se ye no pan paso obuo eni ni die kwan so no prene da ho aka nemom enye atemdidie kasa kwa wo ho ye mpanifo a kire ye nemom akwese ende youth na ya ban ya to nyama bebre ejeje mu ene yakofa amangodo so asetena ene ye de efra ye hu eno ena edi enya nti aho be hia ese abena abenyina no udi obuo ene ni die ebe kasa anso wa ose Twini Jonas na ebusuafo ewo Ghana ha enu ti so wonu ni ha no ntimi nsi fo mo ma se nya penifo ka ye no ni sika kra wo mbobosia no mbra so wonu ni ha ebusuafo wo ho ebusuafo nhwe no wonko eye nananom empenifo na so no wonko sre ema won dehye no se na beye na asumdwe ene periperi yo ebe dedi ewo asetena nimu onua emare mfi Attention TV no woni guso a wo hwe bomodin a so be subscribe na wo be ba be kan Attention TV ebusua no ho afi like na share na onua bi enya authentic news ensempa a ekoso ewo Attention TV no bi en share ya numbers egu screen no so enti se wo pese ye bo adwuma bi hu dawro edema advert don komi eden nya wo pese ye kan ema amansen nyina etibia na adwuma no bekoso pepepe no ye wo ho edema abeni na wo ba e be je ofel so fanama na fe na yendidwa embom ana yendiduma emu munua ba ma me da ho a na me beso mo me da mo ase e ma mo ni hwe